Nipa. Asem Mpe Nipa. Na dasanina na kwatwi wo jone ede man ho. Na ka asem de ka woni baabi. Nanso dasani be prepreja saa na eja tom wom na akofa asem kese na ede abre no. Ya fast da kese ma group otwedi aboba sa yadom. Wono na okutwa nsu ane nan enka nsu no. Na dawuruma ena katemada bodwe mu na moja enso edie mu afurusane. Eno ti se ade aseda emma no dia na Nyankopon dawuruma first 11 no. Free bra wo so di anopa okete so ebesi sabre still first 11 no dazo kan no na wapagya wo nsa na de aseda kese na de ama kropo twedi ampon wono ena ewiase nyina ehye ne nsa wono ene bo ni wiase na wono ene te de wo ye enso ase eno ti na da bia me kantre dasani bi say God created mankind for a purpose. Nyankopon ni senti a wo bo wo ti duru ba bia no ato bo ase na senti a wo bo wo no mre ne so a wo de wo ebeye adwuma ene ya wo enwum ekasa na enwum ekasa na afutusem etachire ene ye ko akwakotie wo de monya fokosia mpofogya wonya ne ba bi ko ne nwum o time changes emre Daniel eno ene ye be ye futusem no enso ede every Timothy Nusum sapresiemes. Seek ye the kingdom of God first, and all things shall be added unto you. Yan shall rade and then a tene cane, na dia kanyina da, or say, or the beka ye home, or quaduma samo refidie, Emma Tromo bedie ko pebibidie Sompa Mpe Nipa, yaba na yaba, as this summer poor men teme once. And on the beda Sompa Mpe Nipa, near pen promise bre, near the amount come pa, Nina come fuano, asum diabuano, and ye pesa ye nom ewo asante mem, na santimai enso, e fane tampa enso edifra, ewo asundwe esemo. And on tino kachira will be. Na wo bi so kan kire wo bi se Sompa Mpe Nipa no woni dancha muruso wo danso mu Sompa Mpe Nipa yani agigi nso no yatinso nani amadodo no a asabi anom no so oba pawo sima edu ebako ewo Sompa 93.1 ye di atwago wo Sompa TV ne so abewa na besia mu TV de ani kroje enwanse na bi ani na chese ani edda hopapa no tino Sompa TV no ye di atwago enso ebo so enne obete omono asamu anka kokote bema no na sa papa we no se eba se ye ka ema ehu ansemu a mama na ambassador omo tie video omo nim se ni post no de obi antume enye Sompa Mpe Nipa fi anyina wo no ene ambassador se yen kama ho asem siesie awadesem ene ade a enche me pesto de bia ma no na why council ho free se onimde ye kama ho asem de a onimde kokote bem no ne obetenenka ewodwumadi eso the nation cycle of lumba obetenenka lumba kwa nim de me kan ye se niwia bema no ba sa ansensem no de a onimde ewo pa enya sem ketwa producers a no mudi dwuma kwanta bisa Isaac yenyina kwanta so twemani o ne so wa na ye begina kokko search Fletcher yeboa omunyina kagagum ewo production room ho wadawuruma ene yenya bi ede ebesemo enu ntino yenchepi ene no esemu a eba no duru ba bia ya afa kwampa so presika wate na wanhwe yie na wo cheche ho kakra bi a wanya osika wie no na wabre kakra wanya no na manfo de edin ba ko bi abeta ho se ni sika fi ni sika dru biso ana wabre obi so na adwen se ombre befa kwati kwai eno ene de anibre ba no eno ho asem ene yiwasum ewo dwumadi wi so enya asem keto akra na wo master control room ozo so a Kevin oyata Kevin no ya wada de ye kase yenyi nwom memebo na fidie so a obeba no oyi miensa oseseleti bi enya asem keto za Kevin no onye ize kura azuka americaman ono so bonadwuma na osika na de Kevin say your friend na nasika mama tight ba kwa kan ho amasi ne hene wamsi ya ho
Kwa osi de enyi ya no here. Okay. Usika no. Okay. Kevin say friend na nesika. Nti na nesika so ye na from there e wo MC a ho. Ka kire wo bi. Omo nyina bochi dom anya asem keto akra. Abrante ba ko no King David ana Solomon. Na King Solomon abrante tenten no. Wono de we din wo hunu akoto na aduane din. Na ono so hwe a obedidi kakra. Cause said ya na aduane no polity ni mu odu no. Menim say ya na nsu hyehye ho so de a. Ano de no so ya self for. Kevin basa no me hu se nsu na hyehye ho. Kaye club ye na yetusu akwa kasa dadaada. Ya me hu se nsu na hyehye ho. Omo dawroma na social media applications no. Wo say banku na je say King Solomon no na neji banku ho 10-4 wo ho okay na ya otimi di ni nyina Kevin na kan wo so otimi di ni nyina Kevin na kan na wo so Abrante ya friend Tony okọ Sompa TV no so a ono so oni agrokra e wo ho na David school fees o munyina ye o mafam de e wo Sompa TV ne so kofro bofo mpa ba ma so ketu am yi pebre na ase Aboagye fosuo ni ntin fosuo mini funtum pa katachie srebia bonchena na atwetwe kodi ewu a yetwa miansa ne yakosa me na meti atwam na me de Sompa Asem Mpe Nipa ko boshe asase so wo kiti kriki o se akokọ omu ya ye ngro ne paboa da biada ye ko yanim ten na ye hwe the nations are bibia bokọ de ye awrade ya de ami ehunu han foforo Sompa FM ye be man se da ne de na wo kraye eje ye koda ni anso ya obi ntim bisa no question ye da na se wo sa akwa ne so na go so man he man so ba be wo bia no okay obo ade nhira anya ne chefa go so man he no nya ne ba bi ko ne yire ene ne man so so mo mu nyina ahye den ene yakọ go so membe di akofo nya me che o mini akoso ya demfu a ncha so nkonkoma no oba tampa no buru nya me ni abere wa be ko akobom obekọ ho for past 9 years me ni buru nya da this buru nya be so obeda be so e bia na ma ye na duane kam be so ofili abatan ye no na ne wura chichi nti buru nya de se adwuma gya ye ntam nko ade a ye ko akoka no na aye fefefe na me ni ya ye ho ayi se ye nipa bi na ya nizu ahyensu ya ni amere enne dem wo ntimi nsere musu uni ade ni amere dodo no mrasama obesu sisi ye abi ai asi ye boye obesu sisi ye ye di efunu ho ngomo no obi ya kan papa owiri ni mama owiri na na be ye na start afi abnase wa obentimi esu amade ache ye ize na ayi Kevin no to ampesi na yi ato abete no maka bo Kevin okay na boy bi no down ho Daniel to na ampesi na we ni ato abete no maka bo wenye obi horo leza di we no di we no be di we you me ba ko anja no betna Kevin wo ye ya di na ye di areho okay di areho kakra ba em se wo ho na nka wo kan uni asem kan ho am de sa me so kenede bibisi sa first na fiabo hema me su papa me na me ma me wu ye 3 days me sebo sa so na aworo me phone ni timiu na me phone timiu me ma me contact ese pa wa sa ya na em se wadu ma chede no wasi wu na nse gura so ebi ye na me so sha jinsa mu se umia bet ni mpa sana ya me dwin nipa ho kwaku ma de ba ko no se ma me bia ni mfie konkai bia 60 70 se me ko se yi na ya na me pese me kwa ko hwe mu no kwa na me wura ho na me wura ho na kwaku kan de ke odisu ajinya odisu ya me na me ntime nsu kese on me ma ye no de o ye fie nti se na ne maame krokro no odisu ono ampa was bo bia me say yi no o ma me ewu sad sem na dam de be bo bra yo kon wan kan me ameka wa be ka ba o say me pede de ha na nan ni efe yesi obi tia no go ngaza o yesi woni so ngaza yi ni be say du o tie le tia ko o de ato o be ye na bi e no man krofo bi woni obi ama me ngui obo to bia me de ha
Biama me biama ah mo ma ye mesay mbele bia o mo asa mo bibia boko de ma busa ko na boko de mo ye mi boko ne sai me na me ya kan asem woni mi de tia na kwagu osu se achacha bi na ni wi achacha wuye ye de ne to adaka mu ne ye boswa ye de adaka ne boswa na achacha nti ye so nko pe o mafu ne kum ni wi achacha ni bi gina ho ne watu esum yes ya dai wasi nti mi so mi bewu am ya mi sei ya ye na makwaku su nyina so no ne ma me te ase nti ekwan twa da nanim iduwa wa yire no na ono o mame ekodi bro nyane ade nyina oboa obako ne mo nyanko because eti usuna no nso tue no me kasa no e come history no unza me your last born no obako abruchi no ana me ne ko me mame wo ni anka na kra nchezi wo tu kwai sata na mame yare da wo enti ebra ye kra no se ye ko na ye baha na ye be ya ade na ocha kwamra be ko nkan to hwesa no se esisi mi so kwamra ko abruchi na so wa on ko abruchi wo se ti se ampasa kwamra ko abruchi ndi kwamra be ko abetumi ni ampa na mi nwana nso ko de mi nwana nso ko abruchi na ampa wa metumi mame ti na se de mame ehui se sa na e beba oye pani iti me ka sa asem we na se kwakuzu ni so wura wura ah nsem bi se de mete a iti ni wo hu se ne maame nso te ase di me de ni ko deep na ngan so onya bote mo nsu me na maame e wo onya bote ye nya maame de ne nso wo de ba ko te ase tu de ba ko no te ase nso so no so sa ne bo otu mutan obeko what ye asimu aya kontwa da nanimo ye no free wa me no bi su kwa ba ko bi su do be ma te ase oba te ase so won ade kro problem yeah ma ho no be ma te ase oba te ase na yo kwa ande wa ena nke ni be ka so oba nna no ba nna so me de make an ba ko te ase no me de no be ma no ko ye ni be yi na kwaku papa do be poso sese ko fiti ase okay ko fi wo be poso na chese mo bitime ko fi me de me ya bro masu atwa anya wo ye wisia me ma me ne me papa ko wo ye wisia ajanka ne de ba ko ni ho ma se bar so ko wa be ma o ye na yie nso eno an ni pesu ye o afuru no akwanta na san chifu kwaku nse yie no o ye mfa so ma o dabi na san si ye de wo mu ne se obi a be ma bi a wo ye si ye bi a obi bi nwi obi breda wo je nsan nye ye o ma mi nwi o ma mi nwi na akwaje nsan nti sika bi a wutua bi a no wutua ma oba no ni brisi na obeto nti ma fita na beto unya asu tu park oni onya ska o asu tu park eti kwaku atini so ne na ni so no otene wase wase se yesu obi nwa twa ka du mebi na wukọ aye bi ase na be ma etini so pa busa ni mu ye ada se na yire tete ni je ni fie to de na reho nyina akọhye obi funu eti kwaku na watini so ni so a watinya se ti kwaku de wabro so atwawo na de damanimi na kure so kura kwa wa na abusua nyina so meni nipa amagidi so what you say meni nipa amagidi yes a VIP bus be me no so kura ko different o to mun kine wodi bi be ka ba e ga ze to gan na o ya bi le John Fed ya ayesa tentem me abran wu ye le sata na mo Fox FM na chese nipa agyan na so sa time no iti no bia homna samo ba ma fo hye na munya omo yade pa nti kwaku momu de kwa twa da nanim na Jesus wi asen so ayeden na emom no eye dan anya me be kire no asem nya no aka no na emom abro so nyankoi nyame be kire bro no bi wazante mampon na enya bro no na ewi asen no yenhwe yale enso eya ana ewe nwa kokosha chipa na brand ye di national wheel what dey no ho 21st clinic na no na ye kase 21st clinic no ukwa de we obo adwuma oh yeah hwa utifie na osisi asene wona kokomuni ade nteta ho bra massage no 21st ya ba me kohwe me nwie ne de no matwetua no na me za da wawu ana o me da bi 21st clinic bo adwuma obo adwuma na kwaku ye 21st clinic adwuma wo bo asompa achede aduru ho hwe sompa achede aduru na Mr. say I ohini ni amadazo o ka ho asem
na saa asɛm de bia yɛka sompa kyɛdeɛ deɛ ɛnyɛ ɛnɛ ɛne yɛka ho asɛm yɛnim sɛ wɔn nya so mfasoɔ no deɛ yɛka ɛnɛ yɛwɔ ha saa yɛmpɔn o atiefo ntie ne yɛne yɛmpɔn obi a ba bɛto ne biara no wo deɛ ɛka wakoma numre yi ebi koraa na mekasa no pa obi wɔ ha wonya ho awie wonya ho anadwe yi waba ɔpɛ so lodu no ma ba wo de bra wo ba fa din trodin to so wo number to so ma ne ba on be frɛ ma me yɛn sa kan no ma no yɛn kɔ ba bia yɛwɔ haya yɛsɛ de yɛ free soame atiefo ntie ne yi yɛ pam kyɛw obi ntie na obi nso nka nkyerɛ obi sɛ a friend say ai sompa yɛ free soame muntie ne yi ya na de ntie ma me ka saa ne sɛ nipa bebre anim sɛ da so wɔ soame ntie aduru saa mre yi obi wɔ kora na ne radio asɛ te sɛ de yɛ ka wɔn sɛ ne tv ti de onima na sa afia so me de me kwa ma ye de e wo soame sompa ye ni ho ye wo ye friend say 21st clinic abrosa ni e wo ahwan pankro me bo asa ya enfa ahwan adabraka ye wo kwa no wa wo de wo free restaurant run about na e ba woni matimatim junction e bi kura na wo mfa ka kura wo betima fa no ma ne mu yedua wo betima fa fo ma ba ye wo kwa wo pe bomodin ne be yi biboa edu saa tam ya buru nye be kwaku so wokodi buru nyane ma me we se bo wokɔ ne nsa pan nko nko o de nani da so ntia wokɔ e de na efe se kwaku bedu ofe ni ebra ni na sebe no me ya gege akosi ho na abere we didi e basa de one ni bofu pam no ni bia in fact wa kra be feel say ya na areko enu nti wo mo ma me ewu papa wuo akunafo sebe na mo tena mo say mire bi atwam a enne de e be kan time changes no ma sesa ebra sesa yesew se nipa ne benya bibia diburo nyan anase ne ho betona ma 7 minute wa ne wura fi na wura ho a me no me no adaroma de wudie bia no bomodin fa bibra mo bie shops obu a wa bie shops o pese ne mo no kra na ehu se de ana bibisa no bomodin fa bibe ya ye e ma o na wo de hwe o se mo de mo nso menhwe na wo so wo awura de ne hwe a wo de wo behu nese yi no offense ama nese yi no o store no se wo de ba ko a e show bo se hye nkom to so se wutimi ye sa de we bia wa wo yafu mu ato e bebie wa obotom sika ewura mu na ayira e sika ne beka wa store na ye ba ko o store ne bi ba beka ho no ma ye beto because sa no ma nyankopon ni kun se nyanka ene awisia ne kuna se wutimi ye bi boa yaw wo kwada kro pa me mompa ye the whole year no mpa nya na ye de wa ye no mompa ye okay the nation anchor sompa chede duro ya sompa chede de ya na me pese me ka fisa ya afahye kumazefo afahye ba akon so no mo pa do ye nyina de mo ahye sa afa we mu se duru bra ye dia obi abese o participate na afi eboa ma ni nchira epono sa bie omo nim ni omo nya no so ntina afi bia mo sa dance ne basa kimi sa afi we so ye nya boso de ombe ba omo ye dada die he dansa metuetu ma so nkaye mum ne ye kai won se ebre no aduru nza afi we no ya start ntem na ya mefa akonya we so ananka me am wo fa se brother first ATM ya nkofo pa fa hye nge start ne me hokura na gumu a omo pe na omo bobo omo a se nipa no ne o ne ho odin wo me no odin de abegu otwawo ya no ho be din wo bi ya November no odin de abetwawo se nduru ho no na afi ye no 5000 and over ntino ye be sra bi obi a wo se bre na wiedu e sika fam a brother first din e be ba no na tela one media number no ne gu afidie ne so fe no fa wo de bra na afra se ye nyina ye bi ne ehunu nhira no fa bra afi we nso so na awurade entere wa him na onto azo mpa ma ya enti ye kai odede bi se sompa chede no afoforo bi anya ho nhira nyamfaso afiri so sompa chede na brante bi frefri mamponten se mo beka ya wo se na wode ne ho adom ekuo bi a omokokoro no bo na nani jai eye ne den a na opesu jai na obeya aye no bi no yo gidie se afra se o kasa aye no ebesi ne no onko biem ono ane di sa dance no enti ade bi a wo hwehwe na wo sanka aye no orofo se yentoma bompa yegusu wate eye mo temba se kura bompa yegusu wate se yetin tomatoes e milk ana side no enkodanta ade enkodampa boa ne ntoma na me wo gidie mapase afufuro bi a wonya nhira no omo nsena na wonsene won yakopon bebiri ofusuro fence no de ama wate orofo yesika famu amomo number no ye 0598 55
9802 0598 559802 and 0241 272 990 0241 272 990 edi ebeba Tarawa Media and Blazer Foster ibibua na yemfa enko emo nkodanyan kan mua ene ye maame no ma omukunu so ewuaja ama wiase enso ene omu edie ayasemu na dan ye ko stadium so be kaya ye ni nyanka no ye ni nyanka no akoda ba ko ne fe no brempon ye ne ye ko nyina betima kase me hu nipa ne ni so ansofo na ya woni made ana medwen ibusa senti nkolai ndia no mu tenke se o maame we anya yame aboire ya na me unse kwade bi wo fe ne mbusa senti wo maame we ne sakra na akra ne badwen se etimi de amanfo maame di o mu di trimu de gu o maame no papa so me de we ya ye nyina kan bom ne ye nyina dadan ba kom ti me maame we na me family kra we ya asemo ya odum bi awewo me ko fa ne kata choche so de me ko ba bi ba ko mi sunsa kopim ta me firi wo ba me wo gidie kese se Nyankopon bo ma irefie yaw ko se ba de ye bi su be di awewo yaw se ye te ye kura tumpam ye damiri fai o so ko bo ma mi din ne su sa eti ya danya obi be kai bibi akola keto onyin moja kasa dume bi aka no wontimi nka nanso dume bi a omotenkenti eno na na ehwe se wa wutie me ana wutie ye no emane nye se be udi ho ya na se ye wo ya se ekwan no na bebia me wei na bebia me wei de meye den da bi wo de opa ye number na de betu dwa opa bebia obi betu ka aba besesa no ma de aba so na emom ya na mesere obi a sebe ne yefurumato na wo be chesa de ye fa wo ma a wa wo mo no bompa egu na fa ma nim saa eno manim na hwe ko wanya bi na de be nyanka nti wo ma no so Nyankopon ma ye dai o mo nkyere wo mo da wa kwantum bebi o mo bia ya yesa okay abogafo wo broni krom bia no eye sompa chedi o motayo orafo ye ko ene ya nyomo a ye de eba na ye afutu afiri mu no onimunyafo kwasiampo force je was time changes ene de uhu no enka hoda ebetumi asesa wani giem ebetumi asesa akwa awrehuom eno ti mire sesa ho eno ti no oye bibia na wahwe ne ye pa yetie yanwom no emra sese onimanyamfa kwasiampo forge ene be was time change. Okay, Abranti Osika, one and of a lumba or much na say, question for Jesus time changes. So I'm way abro hopa papa. Or for empreya mene walk say, men fan show trim say, said ya usitiano sa na walk on debi. Sandie usitie no saa na wode ebe koro emfa show trim saa ebere tumi dane ne bere dia dane abribia sesi ei emfri saa bere ko se yem pon show yi no kra no ebere betumi asesa na wo bia dwen kire ne se ofa ka enu akonkran bazesi ya sanse okodi dwuma bi aba oduru san wo mu agbran sabre onim ba bi o hyefom ebra sesama no oyi odefo pa Nyankopon to nsempa wo sika eduru baabi a utimi yibi bo afoforo nenso so no ummu ade o kasa nipa ho ba heart say kan Dubai stores ni adum stores wa na wo bi anyoma se wo krafra broche bani na wa adwen kire se da so enu ano no nenso so no ebre dane ye no enne wo sre na wadi de na wo sre na wadi no de na amanfo amu no de amanfo fu se koda wadi ni da so ni ne so no ebre sesa ye no enne wa ya odefo wa abusuan pa ebre betumi asesa ma omenwia ba na ebre no ba besesa ama wayi wa firi wa wura huom akọ anigiem adenti omanfo dodo no a na bu se wo ye bonyini wa abusuanim
Amanfo fu se wo de ni da so ni ho se ye kan wo kura de ne wo nka ho efiri wo mfie ni konkan nanso shebre sesanfo ni Kristo dia na wono ene chinchim ebre enhyehye bre dia na se bre bede dane na wo chena to so dia na dumienu no abo ato so awiagede dia me ka kire wo se wo so betri ba de bi ebeba ebre be sesa ma wo ebre no ba sesa wate ma me abrehwo no to so ebre no ba sesa ma wo efise wo hia no to so ebe sesa efrise eduru ba bi kura ntuma kura de bekata wadagya so no na mpo wakọ asore no na no akọya asem foforo kropo twedi ampo be yu baba ko afiri futuro mo de nasima poma so ntuma bebu so emre be sesa ma wate eno ti ye pese ye hye obi nkura ne onumanyafo kwasi ampofo gyenwuma obo yi se bre betumi asesa ma wode a orofo ne duru ba bia wahwe wabra bone wasetena mu yie ebre bi na me ne me maami di nkomo na asem o ka kire me yan se yaw nyame be hyira wo na wo benya sika pi ko ba ne saade a mani beje me ho pa na mse hwe mama wose me na me wo me na minim de meka na minim de me de wakokeka nti no me se sika bon ho se wo nya kwase asem na wo angu mpofiri mu wo de wo se nyankopon timi hyira wo etu odofo se wudi nkwase asem na se waye wadwene se wo de nsa wie si wani so waye wadwene se wi ni koke wo nomu a waye wadwene se tramo red ne ho anwan wo nomu a odofo se wugya sa nkwase asem no de a na grupo twedi amponi ba oso de a e wo se mre tumi sesama na oso tumi be ye defo na otumi ye somebody enti mama sani da so ho se mre mesesa ayi wafiri uhiam akosika mu a se mre mesesa na se wo so yodefo ubebu ahiafo ubu omom ye adwuma mawo na se wanhwe ye na ye wadwene se wo betiatia wo na wo hye wase a orofo se mre sesa mawo a na osika sam ne firi wonsa wo so besre na wadi na minim one manager bia na ofiri asante mampotunsuo na papa no na wo bre ne ho asiye pa na wo ye manager e wo Goy filling station as a share filling station e wo Adabraka enkran na no disika ye dai abunu so faktunsuo fo nkodai mom koye adwuma bi se hye wo botomu a mekai madam fokodwofodwo ho na wo ye adwuma na me koko hu manager ne mra bi wa asante mampon orofo mra sesan na woka kire wan woman bi se fira no pa woni di ye kom di no pa se ko nyama ko kakra bi ne enfante dokunu bi a ko de bebom na wo hwe ne nase na me de mani to time one wo ye manager of filling station wa Adabraka no a na ma wo se mra dwane papa no adai eno de manya nkyere mu etu odofo se de wusiti bia no eduru baabi a de bema mena sesama awreho aba se ya bu nipa suro nipa fadi nipa se mena betumi asesama wo sikani a eduru baabi a de one ne tie no fa ni de sefa tafa ma no wakoda bia no odi no kura de ma wade asam to no so no ebia ne honhon bia wo ye no eno na abo fo mama osika na se ahye ama ne wosre na wadi eno tie ka kire wo dada bi se emfa ho se wo ye sikani emfa ho se wo ye odefo emfa ho se ahokire aba wo so wo ye hiani amanfo kura nim ntam wo se maami we die ho ani da so ni ho ene me ka kire wo dada bi na anwumire se na monimonyafo kwasi ampofo gye nwumi se emfa nhyew tirim enne se baabi a wo no eno na wo de kwa ebre betumi asesa ma woni giem Sompa betumi asesa ama awrehuom eno ntino fa ko awugina no hwe hoyie na hotro se hotro de menwia no mo ya defo na ho be yetro ama wo mo efiri se
the other form kura de konsuru ahwe ase me de se me de me hiem enti kakra wo botom kakra wo ho wasisi ada totomfo bia adwuma fa ni de se fata emani pa bibrebia ase mmerese sa antumi anka wo sika no na mmereso asesa ama de onni bia wo sredi no ono so ensa atumi akona no and the time really changes when you focus on Pofoje in the kind. I met Modofo Pass Osei Yaw Oforisuo 19 Fosu. The nation's anchor a breast sound. Ya na odi bia ba pa na ye ka se ye de nsem yi kwa akira wan ha na ye de apon ana se ye mu bi ya sa tinisuo e ho kakra bi e frɛ no emre dane no sa title no enyanwa nwa se papa bi chiregu ne ka achi ese brebi atwam wo twafo mu ache ti se ne wo cars be 9 ne numu a na wo deserve so wo twere emre dane edigu ga na achi enyanwa nwa se ma amene mani si fie no twere awo yegu animu iso ma na anyene da abusuya fiem dan ba kum no ma me awo mu nkoda du no mo ma me nyina egu papa ne yire beda kura na edene ne se ne etuma ba kurukuro ne mu abesi fie dia na ye twere awo yegu a it deserve because awo bi amamre bi adane de amaya brabo emre dane nkomo no ahomete sikani unuanu mu nyina no wadi kan apagya emre betimi adane so kafo kire o mo ate uko huskani bi pa se ni owo akurase afre ne fon so se bra entani o ekom de yani o na bre kana dwene pa de ache ni nuanom 50 cedis o mudi bedi dintia se nipa ne ye bona ma ne se mre di adane ye hu odefu afewi ase na ohuru ni nua no woni bi ka o na obisa nse ye de na ogu hu mekoko ohuru nyina no wo mia bi firi se sika afa ne nsem pen na adane abeduru se afedi onua na abegina ne na so ohuru ne ka no wadwene ho awonte ase emere dane o unua no oda hospital wona wa wo ngosera no enso da wo bo na wuto ofie yesi ba bi akwasi adudu obewu umaye dan ya obewu unsi won koma akwasi nsuo no me nkobo mpaye ma akwasi wodi obewu bra wa no nsi obewu no watwa kwan mama ka agbawo bedu da ebede da na akwasi ho ato na yeyi na befi obetuntuma ba ye ni bi emere betimi adane ti bedu obi da me ma nya oso wa wie waka na tiko wo kwa no no na nsire emmonsire enton na nko yesa de anim guase ye bebreo ya obi ase obi awale saa no onim se bre dane nti onim so waye ne oye bi awie nti onam no woton gem ode mo hwe ni kru no begya no enche kura be mani fra broche be obegya no wode ne saa onim se nkofo bi susu anya se ono na eye saa de akire be me ya ne be kura de ani so na eba be ba wale nim onim se mere na eba be dane onim se ne anka wadro ne no na eba besie obehunu sa wade na so obehunu se be mani ba wo bo be fa na yire na de na tu kwan na afi na ni magu ase emine timi di adane o ukunu na ne wonni bie na wo man aduane a wo tia ne di na tamanza na wase evo no ekine obenya bie obehunu obese so ne tena o ekobosa menkase wonni bi me ne na na ho wonya abuatu afam so ye wusu no a na dwuma se ye kwan afa so serve no ahomete ahomkanim na dwuma se ba bia wo kyense na aduane sima ne kofa no na sika wo ho na wo nte saa enti no ne awo kire ni bira dane a wahwe wo nka ne choice hu ebasa abebo bena ebasa abusua bekase na ne ne wo nenso ne awo ye nyina ode na ni ehu be ma na tofom ne ntu pia wo nkra no be ma na tofom ne ntu kwa yi atama ope na oba be ma na tofom ne ndie unini ni nkomo ukasa wo ntu na obu ofu ne ade ye ni nyina mede dane a wahu no ode bi bedu ama obepa aba krache obi ba wa hye ne nyinsen a wono nko esofa wa abrabom a wayi wani kura mfa wa ye frɛ wa na wudi atem no emere dane o ekire ndu se suroku yade mmra no na sa abofra no ye doctor ba bi ye do ba kɔ no ono na akɔpie ne so na sa abre ne dane a wudi imagine ba wa nhwɛ no no suroku ache ko nanim so wo opane eboni o so ye odi ene da ho ne unya mentem o ene ye ka to se mmere betimi adane iti batoma nhwe obi fomo wo dande ne mfa emu na bomfia Sompa papa ka asem bi kire me ye koafuo na mpese de pa izuo to ne ye koafuo na mu se minu ate ato na eniema na nyema ne so a na mafiri me happiest day no ya metuma sere saa de abeduru fie se de betenkire me saa ma wa wo mpese obesere kura obesere bi
one day ye kosa na nsuo semi nua me di na chivera na mu ba ye na jacket ye so be nyema ne so se mi nua ne mu abu no oda ho no opo obi aso ne sa na me se dia aba twetwetwetwetwe me papa wo achi na me gina wo so hwe na me sire o papa ye kakra beto ye se spend be 5 minutes ami me nso mi nua yi mu o hwe se de mi nua to aniama na anyama hu sa na ode odane ni ja tokro dim ka man so o so matemidie na ozugoku yenyini ya yensra kwatia afaako obi ahwe ase no ntra ho a yensre no saa mena mi suabe ne mu ye medumante ase ya na nim se ye ba ya ye ba beduru ye nsuo breja ye tra bre fie no breja ne pa me dana fie ne bedima fa me no emu nam toye dana me nam ka kire o ya tra ndi ese de na na achenchem ne ye ba ne duru otwene uni makura ase twene ne ye da nsuo so bim dua tia bi se ti se o mo fefa so ne tie na mana ye tro namba pe ye montombu munya hwe yin kakra ne yenko ni aworo mpabo aworo je me de ese de no a ya wese sa me no me de bread ye nsuo ma betimi de makọ no enum se nya be ma na ye be ma na eja na wonya nsasua bi a ke nsuo de me koe ho na mbete be na se ye ka chi o se fa ko obi ahwe ase wontra ho a yense na ase kire no papa hiani no o man dem da bia wo twetwe no wontra hia wo ebetime hia wo kwam tem bia enne na ase wakwan ye wo yie abra dane ntito bo jai se de ozi huru papa no wo kwasha abrochie ne so abahwe ni t-shirt ani anwa ukura ntu gwan bi da kakere kura wo akura se duka ne a wo bekire no emre betima dane o enua na wutwa na ofisa afama wo garam se na wutu na ofisa afama no akromfo betima take one day pe akremu sika ni nyina afiri wo nchen afa nipa wubu wo mo nkwase ampafo no na wo de yankuma no mom na abafefe wo emre dane ne ani nso ohunu bi pen yakase ewura o munyum we mu ayawo nipa bi betwa bi wo fie bi be dia wura because papa bi da mpa mu tie ye sika na ekura ne kumase asase so kaase na esam ne fie ne namfofo okwa yi a ne ka ne ye besre de ko asam ro da mpa so hwe ya fufuo ne yawie ye ntimi mebo ne di so mefa ne de nti wa hunu pa se yawie ontimi nkoko wa ma goma nti oda ho twen so baba nso so wonga wo watwa bi ama na nso watwi nani ye hese wa ma goma be ba befa osu otini suo because otimfutu sem bi se ya kototo na kwa yie emere dane master akora no osu adwuma wo ho no nso oba ye nche ba ye smart otimi ya de bi master ntimi nye physical hye ne mu ne so ne mu yie wate asa wo teti akora unsa na adwene ye adwuma nti atete ahunu bi atete hu suma hunu bi saba ya wo me wo kora no ahunu adwuma no papa ebire bi beba wo de na ameska wo na akora ne de ode aba ye system yimu na discover ni bebere o tu nani no ohunu master bi obehunu adwembone di master hunu ne ye ne duru wa wakanhira se duru wa watamsika ba duru wa watima besra wo na mmere ye ninka so emere nso so edane yawo na okay emere dane enti tramahwe ase na besra wasre fi se osrefo nim na wieye enoti kedu gas and oven abra wo free man na eba kumase no na de obde beto aduane adie efomu a wofa enne emre dane ye no kasi ni o efie ni o orofo emre dane ampa o omna samua time changes ya enche tifo de sheshe man ye cha no so kiwo tenen ka che kedu mama nche dolapia o US man ye ne enwa toni okay the gurus na ono mo ko shia mampon akotoni the wife no okay Sami dolapia wo US ma one ne maame ne nkwala no one ne wo ya wakwo ahinasa ahinasa mpo there been tafo me no oma wo me dolapia be bia wo bia chia minim se Sompa chede no omo de beba okay ko so omo de omo yesa de no ade one ne kunu nyina ne asew be bi omo bia dolapia na mencha Cynthia no so wo US na Vera Shito papa ende makacho so ko bia supermarket bia na ye ntro Vera Shito amento anya Shito papa upe Shito papa di pa Vera yaw semo yaw di aban time changes me boa bredane ya papa ko sample foje se ene na mafo ya bai enwum okurebu okura wonte dawo na watekura wayi nani me baby ameka koni nyina gina saa na mafo no ya na obinya
car baako bi Sompa FM mpaboa bi a obi wɔ kɔ tɔn mpaboa nko a label no ɛbɔ ho nko a wɔso wɔnte to wɔ nante ko nyinaa na label no ɛbɔ ho no ɛno nso kɔ onim so wɔ wie nipa bi adwe nyinaa no but the word time changes no wɔnte ɔte borɔfo pa but ɔnte aseɛ so obi timi ka borɔfo ba borɔfo no kan waka ne kama deɛ ba saa borɔfo no ka wɔnte aseɛ obi timi ka twi ba twi ne wɔnte aseɛ eti wiase no obi wɔ hɔ a ne nante ɔnam nyinaa no wɔn deɛ ne deɛ ne sɛ wɔ wia ɛwɔ abrabɔ mu nti no sɛ bi nipa twetwe na ɔbɛtwetwe wɔ mo na mpanimfoɔ sɛ wonyine a ɔtenten nyina yɛn hyira kwatia eti na yɛtufo sɛ time changes yaw na no na metutu me nneɛma bi na me ko hu me picture bi me di awerɛhoɔ me mu kɔben pa me di ahyɛ shoe kɔben na me nua baako wɔ ka nso afira kɔben na ɔhyɛ mpaboa fitaa ekɔ yie wɔ bogu akyɛ na wohwɛ picture no so na hwɛ date year na saa ta yɛn so enim sɛ yɛ di first because kɔben ni shoe enye yize saa time na yɛ ponki etwa so wo etwa half currency etwa yaw hwɛ picture ni din sɛ saa na enti mimi ni time changes ye papa kwa example for jay ene wo ka chi obi sɛ ne professional work pa ne teacher na o kyerɛ de te maybe utie ne nwuma o sɛ bedu mmebi no mu ma ne nyɛ mwanwa sɛ me gina classroom so abam etwa ele nkwala na ne de sɛ bempe onkasa betwani anya dwuma ho ba o kyerɛ sɛ eno matimi sesan woni pa wabra bom anytime abebia ya obi asiso sika wonyaye wakɔ aduma kɔ shopping ampa yagitum wato ayon wato spray starch wato ayon board opian entale agu hɔ kwasi ada na memenda bi a wo fi ono ankasa tena ho wato entale yi wode asense hanga so dia kɔhye no wodropum ono ate agya me neat tali de efe ya he musa sɛ nyame ampata ebedu anumre watale na wode hye ya na wokamfo no obi na bɛworo anasa wa na wobɛworo wa utemi pese mbusa o saa asɛm no ɛyɛ question to answer ampatale na watoso kama ba ye musa sɛ atale na ɛhyɛ wo a wo kra fie sɛ wo kɔ aba no wo betima kɔ aba bɛworo no wankasa wo biebe batum sa woro ana obi na ɛbɛworo a wo kra wo time changes ene papa katache o yɛ adwuma ifiada ene ni din komo te se yɛte ye din komo kama ko kan asobayira sem Sompa FM ya ye sre dade no ye pon ye sata wono na ya okosime ye koye sane ai free jo fe ho kro from free ye din komo eno no kofa wa sem bi kura ba ye ende menka osufusu ayekwa so menka nam se o sa ofusu yesi ni sei no sei no ne yesre ya eduro ne hosi mi no so mo no kada chono wo mi mugidi o so mo no mu wa o sa ayekwa o so tutum ngina bepi o sa mewre aho ko so na gidi se ndi den na ofusu Roma father went manye e ka kete went me nso ra to na kwa mu ene ye tika mu na ofusu yesre papa yan kan kire se ne honam ba bia ne ya efiada o ya pon ayo ya pon aye fresh Saturday 3 hours atom show ya pon show aye ko nti na se hwe hours kakra bi aka ye kodane asole ya o ade achi memenda na no man na mfremem akurase doctor kwa na from Dr. Ai Roko no se na dia asem na asem cemetery o se hwe titi nsem ye na no ma bia na mfremem no ehu ikuti ya katejewo anadwo na ye pon program efiada na ye papa mu na ye nyina ye ho baaba se nyame ya adom adwoada no katechade achi Saturday a wawu brasesa atade a wode hye ya wode call manhia hospital no ye busa se ho ana woroye ye woroye ye de ne ko hye fridge mu no enwera enne ye de akata no ye duro ne kura ye yifri no ye de kwatre kwasa ne body ne saa de wuro am awon kode no uyi ne to onso a wo sei nti esa wo kode no timpese bi busa o sei
ene wanya wo ho wo ye champion wo sika sususire nipa wate edru mebi wo no man krofo bi ye bo mudin wo kromu ano se ne ye bo mudin aka cho se bebi omo wa ana sankan krofo bi san ba wiase a enke noma bi omo ye ne atwetwe bi omo ye ni nipa ho nsem ka nipa ho few die no ken ko basa emre sesa alo kwase ene obetuma nya sika ne obetuma wune obetuma nya sika pa ma ho ka ho aba pa ho ato ne pa obetuma wune ebra sesa enti time no ebo no o start time ni free 6 o'clock o basa wana wabi ababa bia no da nyame ase wadi abe wana wabi a wadi abe because free 6 and all the infants the infant na homache 5 o'clock wadi abe ebo 6 ya wadi abe 7 o kosa basa time no so obi a won so hwewom ti wo de ne de bia wa wutie me no de busa se unim de da wanim it is hard time no de na a good time and as a bad time okay eye de yin bia enu nti ya na ye be sere nipa edurumre bia tenten nyini ha onhyira kwatia emre timi sesa ono ma na wo ne bedurumre bi na obi na eroro ba ebedurumre bi obi kra nroro na se wote wiase a ya retimi bo afa wankasa ta le wo pese wo de hye no ubie wa no enye ye sa time de wo mpe ne de be hye wo enu nti wiase asetena no se wote wo no mu a kan hu se papa kwase mpofo gei ne nsem na ode to nwom no se wotie mu a time changes so ampa ewe me obi be kan kyerɛw eno ma sesa eti no nsia na ebo no ekɔ ne no nso kɔ ne no nwɔtwe ekɔ no time bia ne de eba eti se nyankopɔ ye wadom ne sesa time ne nyina no sama okɔtɔ mpa so na woda no adanya mi asese sa time na change no anya bɔne ama na anya papa ama ne nso no wode na asɛm awurade susu twetwe nipa wate ne mmere sesa ya me da se eno ti yanka nkyere obi se Sompa FM. I was say wotra obi ahwe ase ansa na wo besra wasre san se osrefo nim na wiye ebretumi dania bribia ebetumi adania mana wo ho akwa ho kyerem ebetumi adane amwa yodefo so ba yodefo so ba kwa ho kyerem no ni nyina ye wurade a shabre sesafo ne awurade dia odofo na bresu timi dia dane dia eduru ba bia fie ho hye kropo twedi amponsa edane ko hiemu a ya papa 05513131 05513131 05483131 05483131 na ye course ba ku mienu miensa bi hello Peter of Moonlight yenti o. Ade o mo aduba. Majo so eburu. Na ebe de dia be ye ta o. Na wa bonyo ma bi ata o se de ti ata ta. Bi ati no, ye ti de nyini ya na ti apo ti ate na o ma ta pa. Na ti ni. De to se pe di UST ko na e to ti ka un na mo o bu. No tu biara wa ta ti. Na ye ze ya na ni ya pa nte ni ko ya ko ti ya. I do a coffee at you. In the tower, I said, you guys are moving. Now, can only say, yeah, a strong. It's a break. It's the that is in the last. Hello. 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 When you? Wow, this year. It's your very boy. Yet you. You know, I'm sure you want. I got it. Bobby, child. Like my baby, my Dana, or Yancy, or Yancy. Papa, about the moon, but you can't according in a run. When you're there, from here. That's what I'm getting here. But I knew him. Oh, you know. For my meeting, see where this is. Yeah, but one, then to 2001, and I'm talking my. We got it in people. How are you? Well, my, you wanted that the silence of Panta would get my way. Why, money they were joining me.
Oh, my God, will be a thought, but you can one happen to go Pigma. What's your boy? You have to see, Master Manager Yamai, Yamana Kuya. Don't want a boy neighbor. Baba no corner of it. Not paying the other black. I want to go around to say, I know about Bobby Oshiki. Also for my black. About would the bomb, never ammo. No, we are dear, you know. I say, a woman to my joy, and then you know, so about to say. Oh, drink as you be a reality, a 20 and the other. Oh, hello. Hello. Baby, I'm afraid di katachi. Your family na kwame na me kasa fudu. Ebo akwa. Kwame yetio. Oh, and then the mama mbara ho. Oh. Ofa mo program no me share that. Na enene fe abeda ha ma she program. Na ofa lumba kasama awo kwa so. Ofa bibi. Yede juma hi sabi ya kwazu bin ya mana aton. Na edi besini jojo afana de na ya ma buko sabi ni getire bi adawa de ko yede start ya juma. Ofa ajojo ni ati to ko ba minimum se mera best sa. Oh. Mera best sa. Madama sepa program. Madama la den kamo na wa. Falumba sracha. No okay. Shabras is up for any other day. Time will change. Hello. Avai. Yee. Avai. Yee. Ahudi. Ahudi. For Lele. Gadi. Kai, catch him for that. More faba. And I'm also a cancer book my chipan so over. Maybe Philip Faba just a producer and here, dear. Obia, young no, me chami boss, but you are Java. No question me. Bia, and you do honor the first year of foot from the Bayan. Sir, and you say, Bia, me, yes, so for pa. And you need the question, you can come the club at Tracy. Now, mommy who says that you're no man catchy. No one if you go. She should for the kiss to be, but I see the Nigeria crowd. No, okay. Hello. Hello. I'm a talk up. I you. Master, Asem Mpe and I make myself. You keep me put on the book here, and I'm seeing Kubish. And I'm a farmer, teaching them since and the good group from home, you see, put here. Sompa FM. Be able to talk and ask women. Because you can get free and ask them at that phone. I feel a bad day. I feel them friend by Madame Getting on the picture of your national. Because for me, the not come, the best year in the neighbor, the pigeon attack at the medical hospital. They knew because we have a position that you. I said, yeah, can you make you the game my brother and the bed is massive. I was going to college in now as well. You see, and never suffer the markers and never pop up. I'm no woman. As I make a knock come on, and the agency to teach me from your quarter. Could be a terminus with the hall. I'm going to get you free menasso. I'm a cat. The name Premujasa and take him, sir. I tell him, Madame Backen will take you a free menasso. Look for me. Look for me. Oh, Massa. Masa, yes. I got in sham. Okay, hello. Hello. Come in here. That's right. You. Okay. I'm Robert to me, sister. And then I'll yes, you can hear. Over to me, I will hear. Anna, who's I you? Over to me, I don't see can hear. Yes, I shall answer Osikanina. Na Osikanino was canals, small answer Niska. Na Osikanini Jojo Lansford, Nanso Drew, at the Wodano. Lansford call heaven. I'm Osikanino called Sanjim.
ama announcement koji jama osikenino eji awama cultural announcement po say on funny sambo izum no fambe kanano ana na so na sata na kechi nti woska na san wawa madaba no okay wo sika fan ho hello last caller hello baby afrefre wudin yetio Kacho, mekaseki kwable kasi. Yetio. Kwa mekacho antone mekasa mbuto anya ya kwable na sisi mwaba. Ose. Nese sompa anya kwable na ayiwa. Ai kwable kasi. Yo yewa shan haya. Okay, anya kama benye. Papa mekacho mo kan ya meni aje pa sise kama meni yelise. Yankasa Mulintia for Yankasa Mofa, I direct Chinese, me, if I'm now kind of Bombasam Zupa, on I am the Papa, and Islam will need my dear Moody. Okay, hello, last caller. Hello, baby, I'm very free with the Katachi. Oh, you're very funny because I said you. Yetio. Yeah, I'm a chair of a lumber pa. Metia wa host Oforisuo. Last week the mother ya mata waje na meni anye ho. Oh, die na me ye. Ni bia ni ana modi traffic aka mai. Oh, yare ye we share se nya me ya de. Ere adorma Oforisuo ma metia me a America durafia na me ka no ho na busu afo nyina ene. Okay. Ye mani nya. Emo ene pro yare mo dia beji. Kaka me kan se mesremu. Oforisuo and man change the name of the Jamano. Messia, someone continue signing Yamano. What we at the Peviato, since Promotech, I follow no out to 4 how bar Sompano. It's an Castle via quality now, and summer in Guanuma. We have a dream bar and so smooth it. Put it too hopeful. For Zebiano can't summer in the purple, essay padding. It's best to understand the audio to move ya, Tevi and Fridays and other Thursdays. No, Mumma, Tevi, Oma no money, no, NT and some papa. No, that's it. I'm on for. I make come on, Oma, never be a Mama. Okay, I had a friend in our embassy. I go computer so good the embassy here. Me person me di hini ewo me fienti. Aya na nneema me di sese me fienti se metals. Me WC let me show set no me plan ni popom ene de be tedi ama me. Enu nti ena metals de ni nyina me to free Frank Enterprise. Tals no size be na wo pe 60 by 120, 60 by 60, polish and rustic, 40 by 40, polish, unpolished and rustic. Ubenye nyina de Frank Enterprise. Now wall tals no 30 by 60, 25 by 40. And so many do ho. Washroom floor no so no 30 by 30 sizes ni na desire who do be away preno. Obenya bi e ho. Na bag WC na ho do so dia. The water closet who do be obenya bi ho. Kitchen sinks and the taps who do obenya bi ho. Washroom basin and the cabinet. And Turkish doors papa. Orikoto ofie na no a confront mu ko wian so no Frank Enterprise na obenya bi. Say we so be Frank Enterprise our Techman Market Magazine Road and Sonobedru Bernard Filling Station no abrosan yellow numu a ho and a Frank Enterprise ho na na dey asem de kura ne say so our blue is bono any a hafo e kwa kopem no fo ba bia se o pe task papa ne ma wo bosu bi etu akoton a ento wani nko ba bia so do we be Frank Enterprise ne be ma oni popom ene de ne bo edafom fre number is here na ti asenda attend de maka kire we number is 0245 283458 and now 0205 987868 now question say you can Frank Enterprise task papa doors papa any WC is papa headquarters number 1.
Sompa Achedie 2025 Yabo Yaba Bible say Nyame Sompa Pani say Ubi kon nyanka ene ewisia mobo enuti na Sompa 93.1 Kumase Sompa 106.1 Techiman 90.7 Enkransa 101.1 Takwa 98.9 Sunyane Ana Sompa 106.5 Accra Yakabom se bronye yebema enisia ene ekranfo edidi na yenko ayetimi agese wo beboa yen enti say ya anwa emmo tin tomatoes ntade mpaboa ye bia wahye wunsan ehia enye ntade dada na emom de yebetime de ya che amanoa ye monfa meboa yen ne yefa mamobrofo ekunafo enyanka ne ewusia ebusuafo yafa ye hunhyem na propose prepa oboadu ponko mu ye nyankopon obeyiye wiye Sompa Achedie ekunafo ene enyanka ne so wo mu bedidi say yesika fatu ahomatrofo iso 0598559802 meet mu biem 0598559802 edin waso yetara 1 media anasa blessed foster bronya bosome ne bebodwa trada na de amode tom yen no ye de ama ekunafo yi mu amu ye bi afie etwem no emu adanse de mu amunnim Sompa Achedie 2025 yabo ya enra gwa na metesa wo ba no se wo kọ Canada woko okosuku na yesi ajapi aba no nso okọ na nso no de okoye adwuma mese amafo akọ no enya gro ya no ho na de won kosa no express group for ya Express Group. Yes, Express Group. Obia na nia bre pese otukwa kwa no ne de. Wode obekọ simple. If you want to study and work in abroad in any of the advanced countries like Canada, US, Australia, UK and Germany, they will take you there. Nesa you visit and now turn so a wo Dubai, Canada, UK, USA, Australia, and Germany numa wode obekọ. Say ya juma so a wode obekọ Dubai, Qatar and South Korea. And if you want to write an international test like IELTS, SAT, TOEFL, GRA, and GMAT, they will assist you to write. Hwehwe kwan ewo Kumase, Asafo Leba, Runabout wa, Enkran, Kanechi First Light, Tema Community 18, Lashebi Goy Filling Station, Sunyane, Silver House, ewo High Court wa, Tamale, Ayama Building, Yabe Tamale Teaching Hospital, Takrade Market Circle, and our offices, our my bebre so telephone 055-555-0067 and 0249-000448. Only we define every day, everywhere, for everyone, yeah, the luckiest everywhere, for everyone, yeah. Only we define every day. You missed. See the worship center, can you be a what the November ya 28th November Efiada and 29th November Miminda Anopa Nonkuru no Ashasi God of Possibility Prayer Festival Ame God of Possibility Prayer Festival Ampaye Beja Asem Mpe Nipa theme or say escape for thy life Johnny Jo Krama Mua Bone Form Pochira Chiramo Namu Huamane wa Humu Namu Krani Munipedua Boto Mumra na mubenya nkwaje amamokra November mpaibo kesi ekoso Sida Worship Center Afrodan kesi nim atomako fodia Abemonsina Hospital mepe be hia onyankopon difo a ode na ye adwuma fritete na oguso de na ye adwuma Bishop Albert Akikwapon na wonyina nyame tomi ne dom so ama wonyi wo krankwa na de wo adomtofo ebabini Minister Jojo Ahin Joshua Bono and Sida adomtofo Adofo Urban Frey 055-700-367 and 055-730-9080. Ukranko GNT Mentina Fee Brebi. We make a miracle walking, promise keeper, light in the darkness. And if say we are burning. Emergidifo, women of faith, the Lord is a victorious banner. Way aya bosome mpaibo kesia. Yade shisheso. Na November emudie ebe ye huyaya. Why ye ready na? Jemeso sa an ya ye crowd
Ado Osafo Mame Ohinini Amada Soa Owo Sompa TV Kumase wonim sa Osafo Mame Premai enwosra nyame di adom na reyebre mu eye kese enwosra na ye adwuma se waboa wo ho dia ene ye nhia eye na fanso empire bo kese a ye de efre nyame ewa nimonyam mu afi mu akakuma bi asem tire no ye yi ede free 1 Samuel chapter 30 verse 1 to 19 ena David ne doma wo kan ne ho no mema won ni susu a kosi se wanya hoden ensu bio nanso nyame oma ne nsa so a ensenkyerene akese na esi se de wo haw no wapem so akodro bia no oje mre no eno enie na nhyehyeye a ewo ho ene se 22nd November ekwapem 28th November anopa no num ekwapem anopa no nsia bia no share wo TikTok Ohinini live enwumran so eye no num ekwapem no nsia share wo TikTok ha na yemfa mpai bodenden enhyehye so afei climax no eye memenda 29th November 2025 Cultural Center Kumase ene ye nhia na befafa hodie efree enefuanso mpai bo a ye twen erade animu women of faith eye agidifo aku a eba no award a eye kajuwa kra de hia ne se wodo ho ebeji dwumadie se yakoda na adinyade bia da wakoma so no odofo tugidi anamo hyene nsomaye Oba Cultural Center akade a wode bebebie eye communion wine and communion bread. Women of faith, the Lord is our victorious banner. Ya mahwafo ni atiefo nyina kwa babiem eba sompa Asem Mpe Nipa so de wo ba no anya atenase ma memo akwa aba oba tampa bibia bokode udi de sei Hana Bible mu ana se asasi so fi Hana Hana Bible jo ufri hin ne baaye emfansi Mami wakosam ne sen ya odi abeda sompa Asem Mpe Nipa se ye ni betumi aboa wo ba cho makosam ne se me papa na me mama mu nyina wo se hwe ye metwa sehwi ye metwa ya metwa soka ekwa bia se efre wo soka yo na ewo na me papa na mama mu nyina wo na mehia ablante bia na efre no kwame ablante ya friend say kwame na madam fu bisu na mama di hu no nti kwame de wo person e di petu meni ama mesumi di tu ama ye kan ba ye bu se mo di kan aka se wonya be ma na se opena fa ni brefi na amone sa be ma na busi antana se na hyehyɛ ya wo na amone naka na fi na akonya na dawo ti mbapa kan sa to kyerɛ me na edama adwi mu ti mla mi hu be ma na me ne kan nti ase ye adwuma na me ka kyerɛ se sei ene ye busi am ete nti wo be pepanyin bi ye ma na kɔ ma wofu na amakɔtena se de wo hu na mo kan nti ase ye adwuma na me na wa ayeden ata ana oso wate to pepanyimu ma ne kɔ papa ho man papa di ni tu mu se sa na tie dia ohia na wofu nti wo ma na wofu mfiri sire menya de emla ana oso wakasa dia wate nti amamo ma me kwa me tu kɔtena ablante ne nkyɛn kɔpem se o ma ne papa na mo bae tinin papa ba na papa di tu ne nim se ye ne o papa ne nyina be kɔ north na amane akwa mu ne de wo no na busia kɔtena se na hyehyɛ wo na matena se aka na papa ne gitu mu ti ya na papa ne nyina bo mu ko sire mu ti hyehyɛ wo na mo ne abusia na kɔtena se na mo ye hyehyɛ ne to wode amahye ma mo tse e fanse etirensa wode ba san de mamle mo etirensa nti amoje ye ne wie no na papa se obeti ma de me akodukuru nti e ho no ma se no ene me ebo mu kodukuru na mianum ne kuro ni me koduru ho no na ba bia ma se no mo da no na enye efise ensuo to a na enyunugu mboso na anadwubi na ma se ba afle me se me ba aye ofle me ba na me jesu ana o se ne ba akomase a wanye CCS no wo ma asire mu da afishia na nkrofo ma beba o hese ne baba ne ba ma na ma ba ware ne ba na manani age na mum ne ko sire me banka me nkasa nkire ne ba no na afisa mbi na ka bepe wan wulum bi na ka ya dia ma one ne likunu na mudi amanya be bi dia muti ato ana mse ma waka mate na mum ya bompa ya maye na e ba ne ebeti kokuo ne se nyame ya adom na enye sika e be besia mo na o se wate enti no anche minya ba eboso me wo
ana me firo na me ba me kunu nti me ba na me fra ne tena sa ahomachi bi na me se abrante because dem no mago hu se ne ekoso wo businya mu ewo mu se be ma na ye oba na epanyine na wakoye be ma na wudi oba na chi ne die wo na wo ye panyine de wo na ebusinya ne ti nti me sere ensuo to amame ne papa mu nya ba bi nya den enna nti afi wo kokwa e betene die me sere wa ye nkope wan wulum bi ne mfama ma se ba na mi kunu na momfa omutinto so nti me kan sa na oji tu mu ama me sa be ka kire ne se kwa me won se kokwa ya so na Sompa FM enti mi moe sa ada na mom wuni mutire yi ye me twakoro dua mu honum nka kona pekye su bi na je se wonya obi kiya skura na nka wa han ana ada se nka obeto na wo duru ye ho ya wada ne kwasi ada na ehodwa enti se nka duru sa na wo wako akwa yitire no ana na wa charge nkrofo phones dan ya bobo se esika na no e betima de ya den anyi bia soso ne ekosi dan ama opapa no ana oji tu mu to oji tu mu no okope shop no ana otoy nti otoy na mu ho na misua adwuma nti bebia na misua mpapa de mitu adwuma na misua no wo yi mi firo mo kan ye nhye ni nyina ibe no so obeyi mi firo na odi mi abetu nsu akurum am misua adwuma ho nti ho no wo ya ade wo yi mi firo no me de mokoto nsu akurum adwuma enti se ya wada koko hata paso a na di adwuma no na odu kotu mu tell adwuma okay enti no se ya wada ne koko hata paso a wo se me mesan adwuma no na me hwe koko na ono ne ko no koko ye adwuma no so pesia no kakra kosi ada ye po asole a na okọ na wasan kwa ye adwuma na wa pesika ne kakra enti ye didi mu kakra kakra sa afe no ana nyame ya adom ye nya esika ne bi ti zata na me nyem ba panyin no 1 month ana ose wo frɛ me hana na me jesu no ose se awurada ya adom ti wonya sika ne bi ebe ya nka me menyi sika no me mfa nkɔ na ɔfo no na me nkɔ boa ɔpapa na ɔmaame mo na me hwɛ se tuurum si ne betimi a me nsi na me mfa ma ɔpapa no na me nsan mra nti me gitu wo de me kwan du tachiman ana ɔtɔ nkyɛnse na ɔde maame nti amo ho na mudi sifa ana ɔsesan sifa na ɔde maame ana me de kɔɔ na ye kuro be ya na ye amo kuro me ho ye french ye frɛ ho vagbo wo free karaba na wo kɔ enti oja me kwan du tachima ototo za na o mani nyina ma me wie no okay oja me kwan wo tachima ma me pensuo bi nom na yenko ne ne Lawson Beverages edwetwe nkomosi madu so emra sisi a pensuo bi nom na se de osi agya akwa ototo nwoma na ma wukosi da na ba emu asem ene no so ye ba ne baba betie ne Lawson Beverages edwetwe nkomo womo ene ne Durema Bitters abadwa so na odi ginger liquor no so abadwa so eno ntiyemu bobi yentwitwa bi na aponto ni ayiyo no eni abadi masa ma men kan jo say ye Durema Bitters eni ginger liquor ena ye de yes adwuma no sanse so ma mi wantimi horo gare ma mfo so mo meno mbom so da bi o Durema Bitters ni ginger liquor no eno ena abanum bi ye azuka omuhu sanse ya Kevin so nemu wi am fancy from ha obi obeka bi amemfa ma obi a kadachie akwaba yanua ofo so ma start o ba dia no mani ajo kwankwan no mlante no ba ne deminia ya no mani aje papa ozo edi anu atro na grant interview no dia wedi anu atro Durema Bitters no ade part turn hu sure we hu say mlante no mu wa no mani aje enya no mani aje hu ye Durema Bitters ni ginger liquor no eno mo ni aje karache aso ye te say adom ofo adom ni bia e boko adom ye tie ofo mi da se na nyimrei na yema Sompa TV ahwefo nyina mo ne hwe wonu ma yetenka on radio Sompa 93.1 MHz asante monton ne potamu mumu anitie eno kra mo nimsem yene mu di ahia din komo pi ya da bia fa eye Lawson ginger liquor and afa Lawson bitters ofo ya kan mo say Lawson Herbal Center Lawson Beverages ya tana kese no ewo Abuakwa Canaan Kumasi ewo Asante Mantam yenhye na monkai say Dr. Lawson munim ne say ono ena ede emane memedro Lawson Herbal mixture ebe adwaso no
Onoa na sign Lawson Law Care mixture ebe adwaso na ne krakra mu no ye benya Lawson Delayman capsules. Doko se agree mesua de akwa akiri na mehunu se nipadua no edu ba bia ehia nsa kakra wom na ye adwuma yie ne santi adoma yen kan ho mum na yensua de bi onka kakra na enubna hahama ekuhini a ye de ayeno nyina no yempe alcohol a yensa enfa ntwuma hoden no na yefa madwa so ne santi edi kan ye no ye benya Lawson diabetes nachi ene ya benya Lawson ginger leke na emonimsam menkasa nkwa akiri enne ye ka dwumade bia ase ene gie a ewie peye adofo ehuru dwamde wonsa efo na furuso a na enam Lawson ginger leke ena Lawson diabetes juma edi ama wonu munti yanhye ne nso mepa wo chow doko say ayansanti yanom no nyansam ne kwan so ensande ensa danedin no atwere ne ho ase ne santi onom a na wanom ahoodin mu de ahoodin betumi nom na osa onom mennom ema ne emmro so hyane nso Lawson ginger leke enne enno enne akakadro enne atadwensa ewa adwaso a omafo din wadanse sebi woni mua ebo ho twede se dabi woyanyansa dog or the bibi na esie yen anyansa o ye de yenom a ensunso so yenya ye nipadua mu no asa adro bi sei na dog say abotre anyentokwa mokasa monfomwe media me se eyensa na me de yaba na emom no nkan se enua ehini enua ebinabena enua ebina han aye bibido kroja fremu no na me nya abotre etwitwitwitwiye so ho ewuhu so enoma na bin se tetudo akọ kakra e de afra Cocoa aman our Lawson dilemma betesimua. Find us up ni because of cocoa. Debio. Cocoa aman I woman intino or best dog. Me yam team there be and some of the sabi on num and my own team. Adia chia. Uchi me a yo hu ye a bra wako baby so. Yan shanson. Lawson diabetes ayensa. Unya enfie edun wachi 18 a untumi ennu mi bamochaw moma yan shanson. Oya batanya onka ho oya pemfo amepa wo chew udi ni mu bi ontumi annom oman hye ne nso dwumade bia se enigie ebewie peye adofo hia omofam ho adwene edie mo ho nkoma a Lawson diabetes senator information ye na bonefo aba senator Lawson diabetes aye ensa mepa mo chew yan hye ne nso maka ne sant on mo a na wanom ne nyansam ne kwan so mennom ema no emmro so ennom nsa emfa ntwihyen emfa nsa anyi waduane mesrawa hyane so ope bibi kakra annom ededi amonuma da ho amwati aduane dankasa Lawson diabetes ope de oti empai wo na obo emfunu wo na won tetente so a Lawson diabetes opede obeda de be kira hodin na so ni padua mu a Lawson diabetes sabio opede oyemu kra ye den na be sana ye mama na ye mredi ama wa ade kira sabi woni mu a akoba bi so kama Lawson diabetes mama ye hye ne so ema num bi emerima enum bi enso unya enfie edu nwotwe a mepa wo chew me se usu bio onka ho kra untimi num bi for 18 and above when we fish do watch air chrono and the team num bie ahyenkafo mepa mo chew monka ho about time yesramo muntumi enum bi ena apemfo o man hye na so eno ene Lawson diabetes hon komo na be ko emeri so me kasa nchefo me yesramo nipa kan no ma so na de aka no mo de ato aso Lawson ginger leke maka say on authority and authoritatively ene ope atagye
ene akakadro nsa ewa dwaso a omanfo to di ho adanse a Lawson dire ginger leke Lawson dire ginger leke Lawson Sardine Lawson no munim sabe adepa bia e wodin no na etena ho che no mpempi no ya na efri Lawson ne santi Lawson dire ginger leke die aya kakadro ena atagye ne ensa achima hoden no ofosme ka katagye no ope no akatagye akakadro ene atagye akatagye Ofo Sompa FM. De odin yebo. Wo so na na afra. De odin yebo. Ene menim obi asabi oye nsa ne de da so adwa so. Papa ide yi. E ba ye tutu mirika sensuo nko a ono mu a obo funu wa moti apai wa sabio na obi kan se unwu de no hokra yirawo. Papa ne de ne nye. Na maame de ne de ofo. Amafo de a chop pabas. Agree. Ye pa mo chaw. Ya mo bone. Ni anu mu de ye body se yakoso adan ahye se abai di e bia na agree ya nu ye ho amwa ya nya biewu menua na me se kra afim eguma numu no na yo ayo mami de yo asa ebesa na asa wonum ose je no makoto bedi nyina no na so mo jana ayeka ti agree ya pa mo chow so fama doko say efri na ekure and sabia mama ka se koso kra dan ahye debida de anima Lawson dire ginger leke na Lawson dire bitters akakado de anye bia sabio ekura anti-inflammatory and antioxidant property ebreya wase pain reliever me kakakadro nko a men cancer ne de kwa so men cancer me kakakadro nko a ane kwa gina brane a ne e de atadwo de ayen e de afra memanim menua lumba. Those days near Shia Kumasi FM, Nikuma would know, Sagri. At the end, they are due. At the end, they are due. And Lumba Bodie was a high air. We are something to me, can was them. Yes, this no. Minimum your Lumba, not a virgin prince. Ofo, a mouth for Sabio and Nimun, son say, and more than say a Dawson. Tiafrina Crane, Jumedi Biase, and the GMO, are a homo, Kai say, I near Lawson direct ginger leke ah. I lost in the rebuters. I know quite no. I am men num yapamo show. I'm an embroso. Man, dear, we can a bar or four. A do Friday in your own. Now for Cromua. Obati #akataje. #akataje. I don't know jam weekend in a way. Shankani on Cajon, drop any power. Chom point dear, to me and Numbi. A hinsie, Bragro, Aficiana, and the Dianai. I would die Sunday special, Saturday special, boys, girls, aunties, uncles, mushe shadia, Lawson dire ginger leke, na Lawson dire bitters, men nom emano emroso. You've got to drink responsibly for only 18 years and above. Lawson dire ginger leke or say shebi, so who bomodia numbi, never de more memuno, enya ding. Na de mo demo so nye na Lawson the rebuters of it chebi na gina o nine so na nya hoden foforo 0242 133 577 and 0248 61 99 0248 61 99 Ofo mamena say do do ne de unim mabekio Lawson Enterprise Lawson Enterprise director wife Lawson Enterprise kwada so DVL and share nemu e be tu saton bia na kwada de kwaje de me da se bro me adoma ya oda sane ya the Lawson beverages na etwetwen komono do fo ko twetwa bi bobobi bronya be na Lawson na ye de no ekodi bronya enya asem keto akra maame te se muduru tachima watoto enchanse no nya de ama ekosi sei e ba cho to enchanse ni nyina de ma me wie no na me ni wonu aba ko na ye ko esire mu nti me ni wonu ane froka wo tachima hokusi sora eyi eno baby esi kwa mo wonu no kadba nti esi karaba na boss says
6:30 esi kalba na abo na ju 6:30 nti ye pe obi wo honum edi enoma ni jan se de be ya ye be kwa na ya peda san ba be fa san no mani se ho no ka nko if se obenante ansa na wasan akotara boda nsu obetwa kodo ansa na waye enti yesi kwan so se ye ko ye nante fa kwan so sa ye koduru masin mu honum na ahomache 4:30 ti 4:30 na chese maye Sompa FM ti me da ade chin ya na masi busa me kwan so na me se me bi mu de asem bi tu menim na fe na aye nhehye ya oba ne se memla na me no mebom ne mfa se tu num si bi kura ne ye de si honum na ya de amasa de be ya wona wo yire benya ba bi ada ana me kire ne ba bi ana o ma ne wo ti no ma ne wo ne ho no gise dwada ana wo se sa ko honum ti dwada ne duya na ma se pe obi aka me ne makuma ba ko se de be ya be ti ma kwakoso ana o ma ne de aba enti wo pe nipa na we nya bi ana me ka che ma se sa na tie de ya aba ne sa wie nche packet bi no me meso aba ago na makuma na so aba akọ se de be ya ebeti ma de aba ne ntin enti yesi musa de na eye dwadan ade be chima eho na eho dwadan ye da akwan so ana de chi na eduru ekuru na ayi kaba ti eduru kaba na efa no ma na sa so a ye ba ye san da akwan so ansa na ebedu ekuru so enti ye de no ma na ba na ebe gina pe nipa ma mo be meji ni no obetoto eda na ogina tu rooms mai tutu rooms ye gina wie na chese skanasa na kasembe boso ana be ka cha ma se be man se skanasa nti je se mi samba na me ma oba be man ba no no na be be gina na oboso ama ana oso wate nti mi free no Sompa achede 2025 yabo di ekura na se atu oba ye metwa ho abehan dan kasa wo free ekura na se atu oba ye metwa abehan dan wo ye metwa enti mbedu ya na ode me ko ofie se no wagya akoko ne te enti watu aba ye metwa ho ana bi se san so ye ana ode me ko ofie na okokire me fie na ja bi ko wura ho enti ade che ye no ana okakire me se wakosere kasman bange nima wotwa tin anopa wotwa anwumle so wo sen twa ana me se no so ye wode ka wadwuma no ho ana tima ya dan aboa ya me yakoye nim kakra okay eroti wode ka wadwuma no ho oba wade fo papa no na ni abre wakwa akusi edai 2 rooms amana ase orofo kai obinya bi akobe bi o 21st kineke ye siatica expert orofo ye ko 21st kineke ko tuya de na se siatica ya de ne se susi e fasire mu na kokom eno na ye frɛ no siatica no 21st kineke e de bibidro so ene tu ya de ya se kuma se bo 21st kineke wo hwa overseas ye adabraka wono Sompa TV Sompa FM ene wabro sakromu obo ase akra sunwane kranza techima wo bo 21st kineke wo ho 0540311311 0540311311 Sompa chade na duru obi modofo ye mema kurafo ntoma katoma de jaso sa ene nkoda maame no papa bu agya wo mu no ye mro mpaboa no mfa ni bronya ni bi wate ye mpa aduane kakra everything koda yi so ye mo anwate tomatoes yo side ya yentwa bi ngu wo mu so orofo ade bi ye die ye biada na enye de be sai ene ne kina ya no orofo eno na Sompa chade ye tumi agye ne de gu ho ne de aboa safo yi na se sika from de momo number no 0598 559802 0598 559802 edi ebeba ye Terewa Media na Blessed Foster orofo Sompa chade no ye bie no Terewa Media ba ye no Sompa kumase mountain so for begie di se Sompa chade no ye de boa papa ema abrabo eso etumi ko kan emenko danyanka ene ma ekunafom Dr. Megashi se menka chiro se say yade nko ade yemfa emeda no ewo na so ye if we said Megashi no onimnuro pa na anya nyuro ni nuro haban no onim haban nim no ono no sunim haban pa orofo say yen haban nyuro na ya bibidro pa na wo se yemfa nsa yade pa de a uyi Dr. Megashi free mu enye yi osofo moja de bia de na mede de nyamede ye me ewo haban mu no ano ode pa kuma se makro woni police station no ene be ho pe orofo yenko Apostle Dr. Megashi wo ni kotu ya de ase frisa ama me ne wan se yade enipa benya so na ye yade kro ya orofo bosom ya wie ye mpai bo no aduru ho na wo hini ya dazo woni woman of faith na kamanchiri mu orofo na dwumadi aye die ni nyina ne se wawade ache unya yafunu emfa nguba eno
ena human of faith no hini adazo ase bra na nyankopon na wonso na onye wabusade emfama na enanso mpai bono ebefiti ase 22nd November na akowie 28 November na 29 November no de yabechekere na kase pa ewo Koshi Adam Hall Cultural Center eno na nyame be nyame na ne maso aye ne ma orofo obi biada ode ne kodada ebeba sa adwumadi na se ewo Koshi Adam Hall no ewo se nyame ekasa ne ho no so nya kwan eturi ba ne bi na anopa no num eno eye TikTok wo ene ebeye no enenso no anopa no num ekosi anopa no nsia eno TikTok no so morning section eno no na enwumere no num ekosi enwumere no nsia no so ewo TikTok no so eno so eye evening section nanso no sa ene beko so worofo akasama fo matwumadie eye prophet pa ofri enkran ena eba sa ena Moses wono so every techiman ena eba Apostle General Moses Osei every techiman anyomtofo ye minister Audrey Trinity Presbytery techiman minister IBJ so obeteneka ewo nyumtuom minister Adepa Root obeteneka ewo nyumtuom orofo adwumadie we enyu hu emfiri muate se opese nyankopon dom boawo na so nya eba etri no paade a orofo enyu hu emfiri dwumadie we bompaye no paye dimpaye ohnini adazoa ministry nyankopon ene de adom we ache no na ye de communion wine ene pano ena ebekọ dwumadie no wa bra ebehiem ewo Koshi Adam ho no de twato no nyame beye nyame na ne maso aye ne ma eno ne ye ka che o se enyu hu mfiri mu kura reko heba Mr. Eso men kan che o se hwe se ekase yi sisi yade koko no pressure say low say high na be ma won kan janka sen e won pam emi booster drop a reko heba Mr. Odofo yen ko ne ko pebi mo bobi yenum bi efri so wona wa so ahwe no ahunu no wo se reko heba Mr. no drop a na ubenya bia to Freddy men say okay wo bo asetam FM Techima Free FM Boga One of God Pharmacy ubenya bia to promise eba e wadum yen ko ne ko to reko heba Mr. ni bi na wona wanom bi dada no wo se anu nam papa ye fatete atempo so dia na ye reko heba Mr. 0248 6722271 0248 6722271 reko heba Mr. ena make amfo na media ma won Novigi studio se men kan cho se ya ponto ni abadi to ni yiyo no dia se ye na wo tweda se yie no orofo se wo pe dumbia to se mfonyini ana se videos na de beto na dachi akoma bi wo yi ahwepa dia Novigi studios se wo ate Ghanaian film dia Novigi studios betumi abo apa efri se camera wo no ano odin ano nam papa enya asem ketwa orofo wo kran yo malama base Kokuro street no so pe ena wo ye friend of VG studios and one we mwa 0574 715778 0574 715778 no VG studios na make amfo na mediama kama pa orofo ye bia na make amfo adiama wo na nye bia ni bia krobie ena Ghana fo ene je ho pa aponto ne abani to ne abani yiyo ne nyina no ye krobia ye last size ho ye wadantam no ho ene wo kan one ho na ni bubra no kra de na ase kra krobie ena meka fo nam de ama no oba pefo wonum bi sa na uni fiedu ngotwe a bia no onfo wasem enkoso bia wonum hangover bia ncho sa na krobie ne ti o wonum krobie ne so timiti bi pa edi bia enoa ene klobo which means so yes advert we are na Kevin mo omoni ajepa bubo bi ne twitwa bi club ye na ye nom ma menti se sia no de na mo gina dan ni wie ye no aka moso tu saba ukrum okay o saba ukrum a yemfansi ya na o sa ko yametwa enti yemfansi ya ho na onu kun dokoko no na yetenhweso mo tenhweso enti ye janhweso ne te ba ye metwa ho okay ye janhweso no se ya banya metwa ye bebo abrabo foforo ye abrabo ba ya nyame ya adom a ye betu ahye da dwoda wa asem ye besa akoso wate sanse mebre no esua ensem wo ebim wo mpa anya asem ketwa enu ti no nyame ya adom adwoda ye bewura mu ntem na awie wa asem no nyina wate we den ka me pa atwo nyame ya adom a me ma me afiri mu ye be ya yie no nyamboa ene ya wada won eno de ye bedi nkomo no wa akire ho wate kama koma to yim
Ayi yo bi ewo newsroom na efia metim na opani James Akwasi Kodom dodo no afre no Nana Kwasi waka nkyene gu wabra aduane susuo dase abutu amene yefuru kotompan Nana Kwasi we doma operator ewo magazine enkane sompa utwa akwa animu abrosa kese na kyire ho pe ho na Nana Kwasi wo waka nkyene gu mene no na tifie ba ku nyame ya adoma wo kyena na yede Nana Kwasi ebetompam na anidi etwato omanfo enso ede akoma no opani James Akwasi Kodom no eno ntino oba wote ayipa so na wote ni suo Mrs Evelyn Boaten ono so etondo kono wo suamen yawreho se yewe yawreho pa eno ntina adofo ene echamfo nyina no Mrs Evelyn Boaten to ne safram se momrai na momekono momwa efrise ade to wani a enye wa na oyiye ye owo de dombeko Nana Kwani o Asem opani James Kwasi Kodom na ekuro yo papa oba no asesam su ama me pa me wura ho papa eno ntino amanfo enkomwa omra samu am susu se asem we no me brani so yemfa hye frigi ensem se dem te na according to producers no ebi wo mpa anya asem ketwa anya asem ene no em se enyom kasa na ye fa baaye no na ensem wo na no so amamanfo awe acheche obi aho aba no so nti maame so wo hemfa ko ba na office baaye kuntomri minimo no kuntomri yewo kumase FM no mini Kofi Amponsa dwamna nwia Kofi Amponsa matese esi ofra America ba enso nti mmechi ame na no ye program o losin enti ye konkontomri ekoho sha kuro no papa bi koko board na wo no koko shed we mo ata opposite enti se oho no wo de a na yempesa asem nso gigya ne ntino yenhwe na nyame adoma adwada no yenyire nwia message say producer mo bi amfa case bi anka ho so mo de kakra be ka ho kwa mate say feedback bi ababa de na be Monday na asem na bi wo mpa na yenhwe na maame so what ase yenhwe ne yenka bibia no okay 05519331 05519331 05489331 na dwada nyame ya adom a ye maame asem no we de say ani obowure mfimfi ho a ano te papa orofo pesika fa kwapa so ne fa pesika yen konko yanim 05519331 hello majo so eburu katachi mebre na ko oto manka de ni kite usie ya sana je mindset ya je member etinya ya party itu le start ko de no okay hello maame na sem no ano de pa ebre no ya asem o ya asem kese pa obi amai ho Sida Worship Center yesode Sida omo na eba yesode akode Sida Worship Center na eba anya bibia akra na ufi abomoden ya ponso yampon ye nyina ye pon na ekofie ye kotie kompa body ye ya maame mfa ncha kese maame bi anti bi o filia junction okay filia junction anti bi bebia obi a oba omna samu chia no okay Nana Kwame wo news ame dodo no afre ne semfon na ase akuafiri wawu wato na nanom ense do na bo aman soko ho na maami ofire ne baba baako ene akusu wono so na ni abo abiem se ne maami ni mpon eda fom srena wo di dombe ko ne kwan be fa so a ye be ko no ntino Nana Kwame ene na yire mu kyekye mu wure kofi konfo pan bema wo soku ne maami ni mpon pa ene abusu asante nyina no mamu nyina kafra ene hyeden yakọ computer so dwedie Oforisuo makram ko bye bye Sompa achedie 2025 yaba Bible say nyame sompa pa ne say obi konwo nyanka ene ewisia mobo enu ti na Sompa 93.1 Kumase Sompa 106.1 Techiman 90.7 Enkransa 101.1 Takwa 98.9 Sunyane ana Sompa 106.5 Accra yaka bom se bronyen yebema enisia ene ekrafo edidi na yenko ayetimi age se wo beboa yen enti
say ya anwa emmo tin tomatoes ntade empaboa ye bia wa hyeda da wonsan ehia enye ntade dada na emom de ye betime de ya che amano ye monfa meboa yen ne yefa mamobrofo ekunafo enyanka ne ewusia abusuafo yamfa ye ho hyem na proposi prempa oboadu ponko mu ye nyankopon obeyiye wiye sompa achede ekunafo ene enyanka ne so wo mu betiti say yesika fatu ahomatrofo iso 0598559802 meeting mu biem 0598559802 ediya waso yetara one media anasa blessed foster bronya bosome ni beboja trada na dia mode dom ye no ye dia ma ekunafo yi mo amu ye bi afie twem no emu adanse de ye mo amu nim sompa achede 2025 yabo Kwame and his uncle are almost here. Wait a minute. This one too, your friend Kwame. Wait, Kwame. As in the same Kwame again? Yes, Mommy. The second coming. Into all this tension just to reintroduce that broke boy from Kaswa. Why would you deceive the family like this again? Now I understand the whole delay. Troll from Kaswa, dear. Why wouldn't he be late? Obey him later. Of course. Be the luckiest, copy from Georgia be luckiest, from not the pure cause she be luckiest. Me and you go be luckiest. No matter why you're luckiest, everybody go be the luckiest. That's Kwame! Send your God the apple boom. If you're poor, what's that? So would the coming of the son of man be. Is that his car? Ha! Even now, your shadow the way designer. I use my own mouth to reject him. Oh, this is my mouth. Look at that. Kwame, my son. Now, tell me the truth. How did this all happen? Oh, Mommy, a simple delation. Mr. Good Luck no chemi way. Yeah, man. Easy qua. Or dial star 712 hash. The devil is a liar. He picked his ticket and entered his lucky 5-digit number. I'm his baby. Oh, how romantic. And he followed the prompt. Yes. And then boom. Confirmation. One quick, pick 5 numbers for me, okay? I'm feeling like 7. Dial star 712 hash. Choose your ticket. Enter your lucky number. Follow the prompt and let destiny handle the You see how they love you now? Yo, do you have family famous? Before December, may release a motivational album. Patapa, my super. This promotion is regulated by the NLA on the Caritas platform.